Hello, hello. Chill bia. Especially Kotoko supporters. Mo baby bia. We try me and I utie Eda Kosiada. Oh, Boas in Clay Sports Stadium, yeah. I wanna Asante Kotoko. He take it on Accra Lions. And you name Accra Lions. Last season, Baba Stadium, I had Junipa. In order to avoid the year last year, no. Big kakra mpɛ sɛ menka kyerɛ me nua no Kotoko family no, especially the playing body. Menim sɛ the technical handlers a ɛwɔ team no anaasɛ technical team no ɛne ɔmo akasa bebree and ɔmo nyinaa wɔyɛ aware what is at stake. Menim, I know for sure sɛ wogyina saa na wonim deɛ ɔwɔ anim, but mede bi ka wo ho sɛ ɛne sɛ deɛ coaches ne ɔmo aka akyerɛ ɔmo no nyinaa yɛ ɛno na ɔmo fa bɛboa ɔmo na nso ɔmo na ɔmo gyina field no so nti ne aka nyinaa wɔ ɔmo hɔ. Bɛsɛ sɛ ɔmo nya courage na ɔmo fa nkɔ saa akɔ no mu on Sunday. The 11 players a ɛwɔ park no so, the other ones a ɛwɔ bench, ɔmo nyinaa ɔmo nyɛ baako. Even those at home, so when you are going to camp koraa, you support your fellow colleague a ɛwɔ camp. Na on Sunday, yet me the maximum 3 points if you are Lions. So almost some the youth side, youth no home, young guys no home, almost could a good technical team. And the game will be tough, but I believe in Kwasa to be able to be a category. Yes, so and I ball home from and away from and home from away. If I say, you see, I was near, but Kotoko baby, especially Ghana idea. Yes, so you know, any abo match a ilusu, yambo, drone abo, yen lusubi, yen lusu, now maybe I don't also a possible see with magic league, you know. Never to my judge, no more players, so maybe be rough, be upside down kakra. Don't worry, guys. Kusukoko din mun kasankyerɛ mu I believe say mo yesa bibia betimi ama yetimi edi nkunim ebio ekoma team wura yana na otumfo ekyia no anapai na maka kyerɛ mo team no perform otumfo ni omo yɛ mo dey supporters no omo dey bibia mo na mo kɔ mo dey akyire kɔ ha mo ba ha bibia be kɔ bia sanse esunti bibia supporters no ho. Say I'm going to support Kotoko team no. Na team no afi yes from so meet me at league no. Na ya Africa because that's where we belong. That's how is Asante Kotoko. Yes soon to be able to be no. He deserves see a call. Ti we share mun kura nyame kama ho na yetimi je the maximum 3 boys. Chi obi a very usunye fabulous. The best, fabulous, the greatest, fabulous. Emo de ye, Michio bia.